woka ebemu ushansu a ejina. Yes, Lord. Omadi yen adesua eni endadwi nyina ba wanim. Jesus' name. Okre bia wo dem ha sei na waji wasafo urade die. Yes, Lord. Ti wanim kire no. Amen. Dia wodi gidie ba ya magidie ne nya sama no. Amen. Dia wodi buo eba ya mabuo no homra mfaso ma no. Amen. Tutu na mo bia si babie. Amen. Bra wona mo doba Yesu Kristo so ade umoja ebegu for mama ye. Jesus. Mempai bone se yebenya moja ne won faso. Amen. Moja ne nya agide kese mfama woni petite bia wo wa ha. Ya woda fomu mpo moja ne mane nsobe. Yes, Lord. Ye shebre na tete apansa moja ne sesa shebre. Jesus. Una amade wabre tumi na amade oni hu me na hode do so ti. Jesus. Obade okese betu wenim kire ye enen so na ye mfase da ma moma ye nka amen kese. Amen. Bon sam kese na tinas. Ne ahweti beboa no. Ewo. O shana progress wo chana obi ante so a. E mo assignment. Wo baby o bitina wo akoso ne nsa. Wa ka chansa hantan ne do so betina se. Akonwesi wo nchen ama mo assignment koye. So ne kohwehwe obi so ne nsa. Asa betina se na hantan ne do so. Matthew 26 verse number 14. Yankan bibi wo ho. 26 verse number 14. Me pese me kan na wutie ye wo Bible ne fa ko ho. Ena dumienu ni mu baako a wo fe no Judas Iscariot. Ko asofo mpanyimfo ne nkyɛn. 15. Say edie na mo de be ma me na mayi no ahye mo nsa. Yes. And now what carry metabina eduasa edemano 16. Na every sabre no ohwehwe said ye wo benya no kwan ayi no ama yanka to aso twem afahye no ho insiesie na epitida a edikan no asuafo no ba Yesu nkyɛn sɛ ehe na wopɛsɛ yekosiesie ma wo na okudi twam no ɛna wɔ se monko kuro ni mu asomasi nkyɛn kasa asomasi na monko kan kyerɛ no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ ne sɛ meda abɛn wɔn nkyɛn na menim asuafoɔ yi bɛdi twam no na asuafoɔ no kɔɔe ɛkɔyɛ sɛdeɛ Yesu hyɛɛ wɔn no na wɔsiesie twam no adidie a ɛdi akyire. Jesus. Me kan brofo kasa. Be for Matthew 26 verse number 14. How wo ba ye ne botaye kese nti a wo de ba ye ni nyina nie. Enkomhye ne ayaresane na keka wo nyina ye bonus. Nyame asam no ne hia ka amen pa. Amen. Then one of the 12 called Judas Iscariot went unto the chief priests and said unto them, what will ye give me? I will deliver him unto you. And they covenanted with him for 30 pieces of silver, that is money. And from that time, he sought opportunity to betray him. Now, the first day of the feast of the unleavened bread, the disciples came to Jesus, saying unto him, where would thou that we prepare for thee to eat Passover? Kase erade yedawase. Hallelujah. Say ya kan tire kronkron no nimu nsam na efri ha say eba na e kan asem sonku bi de kire ogidi mini bi a ene mini wo baba be hia wa ha ama wo hunu ni bi say eya abrantie Judas Iscariot ya wo yi Yesu ma ye yi eye bi enti ena makwan kese be da ne ho ama wotimi yi Yesu ma ye fri say emra dodo ni nyina no ni Yesu nam no adwenboni bi ama ni tirimu da popem se da kro die wo se na oma na ho kwan ama honhom ne baba be wura animu na honhom ne be wura animu nso no enya die bia na honhom no o hwehwe enya die bia na honhom ne hunu se nipadua na hwehwe enti se wo ka kire nipadua ne se kona kwa ya de kro se mame a obetimi atu ho anamon
enya de bia se sika kase sika Sika. me no kan sam kakra bi de afa sika ho na wahunu se osoro ahenie mu no se sika mama meka wabrabo ho a wo be yamfom so bebre ti wo ka sa brantie Judas Iscariot se na nya de se na nani bribri sika ena na ehia na ankobeton no ane master ko wonye da na wo kan Bible no kura na free soro ba ni nyina wo hunu ni sa brantie yi wo ye onipa bi a na yede aduhwam kura begu Yesu na ase kura no pese o kire Yesu business. And you can see, say, or no, dear, Nasikana, and no day, watch but no one for one person shanty. Then send to me and Adan and Sakaya and so went to me and me in Payama, what them has said. Say a free now, what Baba Yesikanika see was I you fear. What Baba Yesikanika see will fear no. And my womb what of who and Yosikaho. Then mom, a radibama what do you press with your name? There were can't I make a Siena some America. Jesus. Haggai chapter 2 verse number 8. I can't say be what Hotchray and said. One will grad one on a street tennisika a yanidia. It's a young coupon, one yanny. Who call heaven qua, me pacho, a young for any ho. Heaven what a young for any day. Any ho. Empo Lazarus and then cramata free new criminal or cocoa drew hono. Not just say, Encomiasis was to swampa, but sit the anaya crop on one tanaconaso. Na Bible say no wobo eja Abraham kukumu a ekira se sikani ba enti de wopen wo ye no ho ekiro bibi say heaven akwantuo na nkasa no baabi a yen ye free no yen free ha ye free soro eno ene ade a eye yen botaye say kristofo eno nti esoro ho no me pacho yen ni bi eni ho hwewuni oto nche se hia wa twe ho kope baabi tena fi se baabi a ye free no hallelujah. The having your baby sika ye dear walk now can Bible sin na sika kokon ye dia toto abra na bebre wo osoro ahemfie na che se osoro ho no me pa chaw ehia dondo ye mo bi wo ho me yimpa ye ma asori mai amen me yimpa ye ma asori mai amen every ne Jesus yes Lord ye nyankopon difo may shout to brass say if there is any hardship in your life today will be the end of it. Amen. The free and now crew a here to a chat. Amen. One some person na tenase. Enti ayesika sam and a man Judas Iscariot. Wotimi kwakwa yes enyambra sam no nka wonye. Na ne ho kire no na abrante na ne ho kire no. Na ne ho kire no de diaka. Od Kristo ni betimi ade diaka wo ho betimi a kire wo. Enu nti nam wani biri wonyonku bi asi ni ye. Jesus. Na se won so sanka asi wi a menyi ni se kwa me despite be fa phone. No wadidi wo for isa pon atem. Because esikafo ni esikafo no me pacho omo ne obi antwe manso wo wodi obedi na wo wodi obehye na wo wodi ode behia na wo wodi ode de behye ne nase na wo babi ode ne tiri beto a eno nko ado soma no me yimpa ye ma asore ma amen dia ama wanya ni brebre na ade bia anya wo fe nanse wo hunu oba akura ne ho efe kura na wo se ne ho atan obi ya ade akura na eyesere akura wuntumi nsere ne se ahokire ababa beto so amen enioma na Yesu eyedema Judas na nketwase wo sere na twase wo yi na ye na twase nkohunu Yesu wo ha age no nanso ahokire nti wantimi ana Yesu ase da wantimi anya de bia ankire Yesu ama Yesu anka se Judas ene de wa mamani ageda ni nyina sa ahokire bebo wura wadwene mu a wonya adwenbone mi yimpa ya ma so de mai ne amen every ene kro Jesus. You will hear Bubrum free and Shabbat. The walker army no ebe ya hwa ma. Amen. The walker army no ebe ya hwa e dia ma. Amen. Eti wo hwemu a Hega emyete ase sika ne dwete eyeyanya papa dia. Eti sa wo hwemu a osikani bi ani hɔ a obɛhwɛ sɛ ne ba ho ntete. Osikani bi ani hɔ a obɛkɔ akɔhwɛ abɔnten sofo na wagya ɔno ane de ɛnyɛ saa. Osikani bia pese ye hunu ni sika ye hunu free ne ma ho ana Hega no so ame ate asese sika ne dwete eye ono awurade dia e na ye papa nso ne awurade e kire se wo na wote we wa hyeda na ama na hia ho sa wote asem na meka na se a akobebo ne nsam de wote wo nchen no wa hyeda e na hia no sa
Where you bad the self for, and nothing our papa man she war, and so quakudi and prequadiane. Jesus. It is a obey here near Tinanko Pofia, a yawajin, she wouldn't catch and say a watch and I also. Hallelujah. Amen. It is Judas Iscariot, and your man of family in an a ye pray. A here and another they can't quite yourself. So be the Abraham one be good years to Nayasi, and some ever kind of version. What be the Abraham be good years to Nasi? Judas, if I saw a years to say we need business. Or persuade years to say yes to who need for so. I used to say, bra, may buy a mamma means you. No, bay, they will buy what the Abraham be good me Nasi. Uncle listen, Uncle said, your minimum namia me chamu bread be brave. Mamma told me, hey, son, come on, come home, but fata. It's just a new Judas effect. I didn't try. When ye be a Hunusicanisa, where born some, when ye be a Hunusicanisa or no Sicaninity here no. But then that make a be a choice, and yes, Sicaninity here, name sometimes a watch and a do me empire, my sorry man. Say, and the woofree ha woo quay. Yes, Lord. One conantin cobu was saying here need be. Was it umpo on the wire man one cassa wedding? A free now crow on Nantisicani. One cassa sesicani. Was it as summer with the one over can and one a baby more amount? No one come despite as if when you be with them. The who would jump by bush and be with them. The who is a cafu be or gun happy with them. The what's your worker army will be roofing. Hallelujah. Shall we catch us say, why do you know who say, and hear me? But me and Casamity idea. And hear me back umpo. And I can't say me hard dying. Me hard than you. Men are me a fiura. What came you what one will be answered and some four ben and make it. Hallelujah. Let you hang on me at yes, yes, you can't get a papa dear. And yet. Say having who sika what dia other na young who sika no way ho e twa se young who sika no way ho because your papa no ehia no e free na kro wo mo abubu biem sa e free na komanya who say hia ni biem amen say we young who say hia ni na ehia wo a ye hu free wo kasa mu sa wo hu say Judas na ehia no ti de bia ne kasa wo kan nyina ye sika ba se sika no wo ho bebre sa na minyi ni se wo beso enkwala beso anopa tapi ana se woni sika so na beka se mo me emo 5000 ebe me pa mi yi mpa ya ma asori me ne amen e free enekro ewade nti nanim nkyere mo amen ewo sika semu amen se de be ya wani nko brebre na won konko ye ti se Judas de osori gina ho kan ame kase no amen obedi adanse hwe woni ani ka che se sa wo ye sikani pa sa wo ye sikani na se si a wo kan ame na wo sere ye na me hunu se se sikafo sere ye na wo sere no bon se kase fa hye ho ba me hallelujah enti se obi me kan se bu ya kire so obi ka se media me mpese me ye a me bu se di pakro se ana ni pakro no won ye Kristo ni ana Kristo kura by was me baba be ye hia ni said ye be ya mo be ya defo because man shot se anya defo mfrati asefo asase so mo do have one be ye nkurasefo and me yimpa ya ma sori meyi amen osu nyankopon ti nanim fa nkire mo amen e free echina ko won nante so wodefo amen ubi bia be ye so wodefo yes lord wana montuo be ye so wodefo amen fi say heaven wonu hia ni wo hwe woni anim ka che se me yi hia free so yi hia free ni pa mi ensa mienu na kwaka che se wo me yi hia na free so we Yesu di mo ehia buburo ya unsa se ye twam wonim sa sama mi ke wo bia fa asem no de awura na kuma mu ye free ha ye kwai ni kunu nya adwuma obe ye adwuma no so anantete bogayire mi kira wo kwa ma de shimoja kronkron ni mu twa ohia mu free ho onipa bia na adwuna ye se Judas na ma ho kire nti e free na kro wo baba benya sika se tam mesi wo betimi atra no aka se Judas de no Judas de na Judas de o ye nti ye nkwa sesem ana mepa chew sesi a de nti a won ton wo sofo ni nyina ne say price na mo de ma won enye yes price ni nye hwe ni ka che say price ni nye ntira ka wo de ne ko hallelujah amen hwe ni ka say de nti a won ton wo sofo no
Yentia on tone so for. Nina say, Nina said, price in it. price in it. That's a price in your pa. It's a price in your pa. Uncle Wadana Joe. Kabako to Nepuno. go to Now, what in the box and sway to so. Baswire to so. One some confession hole. And ten you Judas and from so, and my mum blame Judas baby. I want to a manipanya bay, I want to and then a manipadim conconsa. Me won't hear ya. One pen conconsada. Yes. A young phone in conconsan. Sanity. One who see can you dim conconsada. Dabida. Your says can we need time. Time. Only time so about bedding conconsa. Sir. Our back when say Kwame Despite social media no ye de. Yo. Debbie, why ye busy kind of this way sick. Sanity. Me empire ma sorry me. Amen. Who be say a free na sika ye dear betia toso. Jesus. And your Bible in between conconsa, sika ni between conconsa. Amen. Bon sem que yes of Jesus. Eti Yankopon ne botaye mu no ne botaye nyina ne se wo pese wo nipa matimi die Sir. hwe wo nuanim se wo bedi ansa na wo firi wiase Beti ansa de wafiri wiase. hallelujah Amen. eti yan papa no na asase ne ya ne dia Yes. enyoma wo mu nyina ya asafo awurade dia Sir. sika nya bonsam dia hwe wo nuanim ka se sika enya bonsam dia Sika enya bonsam dia. said the Haggai chapter yine kanu what say silver and gold is of the Lord. Yes. Haggai 2:8 sika de dwetɛ ɛyɛ papa na yɛ som ne dia. Yes. Enti anya bonsam dia hwɛ wo ne ka kyerɛ sɛ sika anya bonsam dia. Sika enya bonsam dia. Na wahyɛ da no ɔne na nenam ho. Hallelujah. Amen. Eti sika anya bonsam dia nti Bible na kan pefe sɛ ɔno wɔ ma gise wɔ bewie sika no no wayɛ dɛn. No wasan so asɛ nipa ma na sika no yɛ dia no. Yes. But ene mayi mpa ya ma asɔre mayi. Amen. Ɔsoro nti na anim nkyerɛ wo. Amen. Hallelujah. Amen. It will come Psalm 24 verse number 1 now. Was so near asase. Ade dudu a woman nyina ye awurade Nyankopɔn dia. Jesus. And you me wo mu bia e awurade dia. Yes. Ti se wo ka say Judas Iscariot. No so obo adwuma ti say Peter. Yes. Anna Peter wo nkoduo sisi ho. Yes. Na Yesu kwaje ba akokra de ye property gina so preach ye na. Enti ko bedi sanse mu no. Tabita. Mayi mpa ya ma sori mayi. Amen. Wo kunu se wo hye bi ye dede na wo ka ne sofo ho asema ehia no. Yo. Unsa asori bebie ni abre Yes. wo di konkonsa wa asafo ni mu ehia no Ehia no. me wo elder bia wo ni konkonsa da because hey sika bia ebehia wa asori wo sika kese ono na yebodi infra Okay. why you busy every day why you busy Ampa. minimum be Mr. Kankam Yes. on time asori o what TV ho na se wo hwa no hu se raise appeal for fun bia na wo hu se ade di anko yi wo so afafo no afre me papa mpa chaw me hu se na wo raise appeal for fun abra ya ya asori na twam no was na ade na asori ma na asori okay ma me nyina o ma nem na me nto om correction ma enti obi ti fie to asori ma correction Jesus. we say obeba be di hu konkon Tabita. hwe woni anim ka kyen se ono kra woni mo Onukura we demo. won say hiafo ni mo nkrofo pa Sir. omu ni mo nkrofo Ampa. hiafo ni ma sikafo pa but sikafo ni ma hiafo Tabita. bon sam kese fa hye ho Amen. eti eye nyame botaye mu se onipa babia bedi ye. Yes. Deuteronomy chapter 8 verse number 18 kan ma me wo ho etwa se onipa bia wa ye dai odi ye hwe woni anim ka kyen se wo bedi ya fi ka se minie wo dia wonye se Judas enkoton woni pada sani efri se wan kasa de wo bedie de wo be hye de wo de be cheche na de amanyanka abu su se tam eyankom se no ma sha to so no de wo so de kan ame kase na be ye ho de wo so de kan ame kase na be ye ho de wo tie mu ka se sike ayehwa ama woni wabusua mini baby a we free ba ye but ye free ha ye koyi ye ba bebo sika won pa ye emo obi tutu nwo so mo nka nkyerɛ sɛ ɛna ye preach prosperity there bi o heaven ho nanka sɛ hiafo ni hɔ eti wo se media me mpɛ sɛ medi ye na ne wo mpɛ sɛ ɔkɔ heaven no because heaven wo no hiafo nyɛ dɛn eni hɔ adwuma bi a wo ye a wo de wo nsa som awurade ma tumi Amen. a wo betimi de adi ye Amen. Deuteronomy 8:18 wo se sɛ Mose ngoma etosunu. aha Etie ye enwotwe. aha Yimo ye
do what you know. What's it? Na mmom Awurade kai. Na mmom Awurade kai Onyankopɔn. Na ono na oma wo ahoɔden a wodi bedi ye. Wodi benya wo ho. Wodi benya wo ho. Saa na twi ne ka. Ɛne efiri na kokɔ na konya wo ho ɛ. Yes. Obi asɔre wo benya ne ho tam. Amen. Obi asɔre mi so wo benya ne ho tam. Amen. Nipa wodi gidie ka saa asɛm wo sɛ. Roman for bɛbɔ afɔdeɛ ɛbɛtɔ fam na de akɔkwan so. Ɔmo nsɛm ahyɛ because wokɔ Roman no ho. Roman for mo si ɔmo dan awie. Ɔmo si ɔmo asɔ dan nyina awie. Nkɔm hyɛ wi amahyɛ no me say SDA for afɔrebɔ a edi nkan. Afi a yɛsɛm yi ɛbɛtɔ fam ama wakɔfa yɛ adwuma. Wobɔ wo nsɛm hyɛ wo anka bɛyɛ wo nkɔm hyɛ. Hallelujah. Tena sɛ mame. Anuti onipa bia wo wiase na wo yɛ Kristoni ɛyɛ nyame ahyɛdeɛ ɛne ne nhyehyɛeɛ mu sɛ wotimi di yie. Ɛtwa sɛ wodi yie. Wani yɛ bɛda no wahwɛ nyanka. Wɔsi nyamsom papa ne se yɛkɔhwɛ nyanka. Nyamsom papa ne se yɛkɔhwɛ obi oni bie. But wankasa deɛ nte wotimi nkɔhwɛ nyanka sɛ wankasa wosena nyanka. Mi yi mpa ya ma na wɔtwe. Mini baabi a wɔsoro bɛbue di ama wo. But free na wɔtwe yi koi. Ɛkwan bi miento baabi a kwana. Onipa bi a odi gidie ka ame kɛseɛ no. Adwuma kwan bi baba bebie. Wɔse mi Awurade me na me ma nipa tumi. Ɛma mo di nya wɔ mo ho sɛ tam. Na wɔtwe wɔ Awurade fa sɛ tumi ne fa ma wo. Ɛkwan bɛ so na bɛfa so ma tumi na ba he will give you business ideas. Ɔbɛkyerɛ wo kwan a bɛfa so ɔbɛdi yie. Ebia na baabi a na wote no kora no wahu sɛ fitafoɔ bi wɔ hɔ. Ɔmo bɔ wura wo fie na ɔmo abɛfa nsuo na ɔmo anom na ɔmo kɔ. Ɛnkyɛ na wo nso akɔfa nsuo na wo nso wotɔn ma wɔn. Ɔmo gu so ɔmo tɔn na wayɛ ice kenke. Ɛnkyɛ na wankasa wayɛ meat pie. Wontumi nya abra mɛyɛ ama wo. Na afe na wo hyɛ na ɛde wo kɔ na ɛde wo kɔ. Ɛbɛ kakra na wayɛ container si w'anim hɔ. Na de indomie aka ho. Nyankopɔn na ama sɛ tumi no. Wa ma tumi obi betumi akɔdi indomie wɔ fadama. Wɔba wo hɔ bɛdi indomie pɛ no ofiri kantamanto aba bɛdi indomie. Nyankopɔn na de sɛ tumi ne di ama wo. Ɛyɛ dɛ no obi tumi firi baabi ɔsɛ mekɔ ɔfankɔ akɔbɔ mi ti. Awurade na de tumi ama sɛ nipa na ɔbɔtire no. Because ebetumi aba so onim tire bɔnse ne wɔ bia. Efiri ɛnna me hyɛ tumi. Mesi me hyɛ tumi de to hyɛ brɛ so. Asɔre ma ɔmo tie mu aka ame kɛseɛ. Wo benya tumi a wodi bɛdi yie. Ya wo tie mu aka ame na bɛyɛ wa. Tena se mame. Eti Nyankopɔn ni nyansa mu no ɔbɔ wo nipa yie. Edu baabi no wɔ se ɛma mo nwene deɛ mo bɛhyɛ. Ɛma mo nwene deɛ mo bɛdie. That means we are providing ni nyinaa. Eti Nyankopɔn wa mo nipa hiani. Nipa hiani pie ne ho nyame bɔɔ no. Wɔhwɛ Genesis chapter 1 na. Wɔsi mfitiase Onyankopɔn bɔ so ne asase na asase yɛ sakasaka ne hunu. Na ehum wo buru na ne Onyankopɔn honhom butunsuo n'ani. Na Onyame ka sɛ nyɛ han na yɛ han. Wɔbɔ wiase nyinaa wie yɛ no. Tie wɔyɛ nipa ne sɛ ansa na ɔbɛbɔ nipa no. Na nipa nwendwen swimming pool ho because na nipa na oni swimming pool na wɔwɔ swimming pools. Wɔwɔ epokra ne swimming pools. Wɔwɔ rivers. Yɛwɔ rivers bi wɔ Genesis bɛkyerɛ sɛ den ɛna ɛde apana den start rivers ni yɛ nipa swimming pool. Nipa ba yɛ no ɔno ankasa te ne garden mu. Nipa ama mesre aduane. Nipa ba yɛ no na kyerɛ sɛ ɔwɔ free car. Ponko orisi so se na de ne nam turom ho nipa anka na wo peti bia hwa agigi wani no saa time no ɛyɛ nkwakuo ne impuro no ɔmo na gigi nipa mani wo bɛkɔ na sɛ ɔtwe gyina hɔ no wo bu ne mu na nipa asere a ɛfɛ kora keke hu sɛ nipa wo live good life ɛnya de sɛ nipa ko so da nipa mu anada de bia obekɔ na apple no apple ni de esi baabi o obekɔ na mango so no ne enioma aka ne nyina bɔ kama nipa didi men no wada wo wie ye na nanum aha ene Nyankopɔn san man oba eti nipa onya wo yere ware ye no na kyese wasenya baabi papa so ayedai atena nipa ba ye na swimming pool wo ho
nipa ba ye baby odi ni ti beto bibia ya available enti nyankopon ammo nipa hiani na mmom de ma nipa eba be hia ye ne se ya amfa de nyame ka no amfa anye bibia ya soode wo sika nyankopon de ma ye nyame aboyen sikafo but what say instructions nie eha enkwaha enti yentie de awurade ka no ene ma nipa ebaba behia yen wo a wuti we sikani straight nyankopon abo sikani ni nyina ne se wo betoton nuoma yie hwe wo nuanim ka che se free na kro wo so toton nuoma yie na wanka se mi hu yanka bon sem kese fa hye ho eti nyankopon bo nipa no bo no defo na nipa nkosrese no wadie osode anopa enya afi na wo kwa akodi lai wo ba bia akosre aduane adie because aduane wo ho opeso odwale swimming pool mu no aso ato no ho ato nsuo nim wo to mu ana nam ewo mu nyina park because omahunu se omo fada na aba no nipa betimi anante edi ntro mu nyina chese sisire jata omo nyina hye nipa na omo ne nasere kama kopem se afi nipa hunu sika nyame de man no so hwe biyi mpa ya ma wo a wote ha anyame ama kakra bi ade ya hye business ase no wa sha ase ye metoto wote dem ha ye adwuma enso ni savings book chese woni accounts number bia chese wo de accounts awo abayo e Facebook and TikTok account na hu sika be na be pie free ho aba biyi mpa ya ma wo asempa no maka obi no won se asore ma na ye din asase na meka se sika na e boss amen but me bowura ne mfom so ama na hia no wa ye din o se na just wonye ready so obejai ene nyankopon be yiwa free edi ntro nim me yimpa ya ma na wotwi awurade ntoton no manfa ma na sika semunti ene ma eye Judas Iscariot oye de wo ye no se ne ehia na ka wonye yenya ye no mu wa hai omom di machi he wo behia wo bia oh me di Ogyaba de he wo pa mo bi nko hia asofo ni mu ba kon kan se memo 10 billion ko ye ni sei obeba ba ye de nti omo mama ye ne se price ne nye price ne nye nipa ye nipa wo ka se wo bia kan kire ma asofo e bi se memo 10 billion ko pe wo bi na fa set sofo yi up wo papa yi up akwo nko fa kire nko ye ho fa se ka se urade sunsun pe na honam ye mere Judas nya good price 30 shekels wo nya good price wo hunu se obetimi di bia to dan obetimi di bia to wei ti wo koje Yesu ampa hwe Yesu anim se wo yi na ma enya ho kira akwo nipa nye saa wo butaye bi e wo wani so a pese urade mfa so nya mabusua watwea emma enya ho kira akwo bi ti dem ha akwo ni kunu owo kunu enso won kotwe mpana wo akiri eya ho kire enya ho kire aka nuoma bebra e kristofo fam ka yemfam mi yimpa ya mafiri na kro se awurade nya ho kire mfra busua nim na se busuam ye pe woni patitiri wo ho a yemra mebo otin do so di kina na so kan amen 7 times pe nipa 5 na kwa ka chem se wo ni abusua ni ti ko hwehwe obi na ka chem se wo ni abusua ni ti ko hwehwe obi ka chem se wo ni abusua ni ti ayan kom hye na wo hye ne san ko hwehwe no ko ka chem se wo ni abusua ni ti afi ko na kwatena se mame hallelujah hallelujah hwe wo nuanim se wa ye nhyira pa ka se mi nue wa ye nhyira pa bon sem kese na fa hye ho enti ye kan hwere sem no ma yeti ase se Judas ahokyere nti o man ho kwan eka bia na odidie nti o man ho kwan ampa odi sika no susu ampa but owu je sika no yimpa ye ma se won kofa kwan bone so emfa nko pesika na mom awurade di yedie nhyane beto life
na baby a ɔhyɛ bia yiedie na hwehwɛ wo de wɔka amen na ɛbɛyɛ hɔ ama wɔsɛ mi awurade me na mema nipa tumi ma ne di yie ma ne di nya ne ho sɛ tam saa na Deuteronomy ne ka na wɔtwe wei nkɔmhyɛ a mahyɛ ato obra so ne sɛ awurade nyi wo mfiri Judas honhom mu na ɔma mɛyɛ wɔdefoɔ kɛseɛ wɔ fie na w'ani nkɔnkɔbere wɔ bi adeɛ ka ame kɛseɛ fa hyɛ hɔ afei yɛkan yɛ verse na edu baabi no ɔwɔ sɛ monkɔ na monkɔ siesie baabi na menkɔdi twam mu no monkɔ yɛ deɛ yi monkɔ siesie baabi na menkɔdi twam mu. It's about preparation. Yesu na ɛfa plans ɛkwan yɛ bɛfa so ɔbɛkɔ akɔdi twam ɛno wafa ho plans. Abusue wobɔ mpa yɛ na sɛ wɔmfa plan na me say waso bɛyɛ hye me say waso bɛyɛ dai hwɛ wo nuanom ka kyɛn sɛ hyɛ aseɛ plan na wabrabɔ o ka kyerɛ sɛ me nua yi hyɛ aseɛ plan na wabrabɔ what kind Habakkuk chapter 2 verse number 2 now was say chirodiye wuhuni faguo write the vision down or person what chero say hyɛ aseɛ plan na wabrabɔ baby a ye kan ye no kokoduru say Judas Iscariot or the sikasem ahokyere nti o ye die nipa bi ampese wo ye amen ne din ne nkyerase ne nya din edin bi a ne nkyerase ye tan o ne nkyerase ne ye nanso ene wo bi ampese wo de to ne ba yi mpa ya ma one de urade ma wo ho nkɔ ye hi wo man nim urade ma wo ho nya hi wo fie ho nemu urade be mo aye nhyira de e wo fie ye kan ye no ye hunu se Nyankopon ama ye yedie ne dada obo ye no de ato sikam wo sɔre ye no hu se nyame asiesie wo se me bo nipa se me se so ye Nyankopon no so wo nya hiani wo ye odefo Yesu pa wo se me ba be ye hiani se de be ya asɔre ma ne be ye de yin e be ya adefo adwuma bi a wo ye bi amede nu Yesu mogyam adwuma bi a wo ye bi amede nu Yesu mogyam e ka honhom bi a ye twam eka honhom ye twam eka honhom ye twam ka se awurade eka honhom biara me twam ade ama ahiawo na nneoma nkɔ yie ne sɛ womfa ni die ma awurade Abraham ne Nyankopɔn kɔ ne nkyɛn no ka sɛ fa wo ba no ɔba koro pɛ no fa ne bɔ afɔre ma me ɛyɛ dɛn na Abrantie wan twetwe ne ti wan popo ne ti da wo hunu sɛ awurade na de ma no ti sɛ awurade sɛ wo gye a mɛsan de ama no wo kristoni a wontimi ni yie no ɛyɛ check the way you give in the house of God ɛkwan ya fa so a wo ba afɔre wɔ nyame fie onipa na abepie edi ntrom bibia wɔ hɔ ne ho tɔ no nanso ɛmfomsuo bia wɔ ye yenti ɛsan behia wɔ nipa swimming pool ne bɔ no edi ntro ne bɔ no ye pamu ni firi hɔ Nyankopɔn na petela ni pamata de hyɛ wɔ nipa ɛna wo man so na ɔka ne si abɔnten wo wie na ɔto mansion ni sɛ kan nipa na ahia ne bia mu eti sɛ wo betimi akodi yi a ɛyɛ wadwene wo susu ye ɛkwan ya bɛfa so de bɛgye nyame asɛm no wayɛ ho adwuma ɔmfa asɛm no ntie mfa na ada wo ho na mmom wo tie na wo yɛ mu adwuma Bible ne ka asɛm sɛ ma na me awurade ma ɛdai mɛma wo anu ti sɛ wonim ɔma wɔ nyame fie a I am telling you sɛ wobɛkyɛ wɔ abrabom me so bɛyɛ dai wo kan Hagar na wɔse wɔno na sika ne dwetɛ yɛ ne dia ɛnso wo gya de mani pa hunu ne sɛ yɛ de asɔ wahwɛ nkɔfo bebree ba Nyankopɔn fie ne ato kɔdɛhye na ɔmpɛ so wɔ yɛ bi yɛ bɛyɛ bi ɔmpɛ so wɔ yɛ bi na ɛbɛyɛ dɛn na wɔdi yie wɔse di ɔkɔ so ɛpete no ɔkɔ so dɔre eti wo petia ya aba na wo petia se gugu so na wo petia hunu ne se ebe boaboa no na de ama wo daache minim se de wo ma wo nyame fie pasen ka be ye crazy giver like you be a crazy billionaire amen wo be nya sika butu sika wo fa nya hwe ya so ahwe ye hunu se de ete asofo ne bebre wo efia sei omu ntua tight bi ama ma mi bishop omu fi no kra asofo ne bebre di machi omu ntua tight bi ama me
Adentra onya ne ho ntiase wonim sidie tie so wonipa ne hunu sidie gidie no ene enwuma ne de ka ho no ne omane ya okas ohyase no wo ya oba bedane nyame. Yes. What so. Jesus. When you give, you are acting like God. Yes. Asembi si ye ne Nyankopon ka kira Abraham se fa wo ba ne mame. Papa ne so de ya no afa ne ba no. Ekwo na wo bu akran ko Nyankopon se nya abotre. Oh, me kan se fa ne mame man ka se kunu wa ha sesi yi. E kire na de no ko be ponso na kokunu. So what ye tie ma ne mame beba ho. O se o kan ye na ka me ye ne fa se wa ha ma sesi a se ye wa wo dia. Nyankopon se hey afa ne mehu ne se wo usuro me. Yes. Nyankopon de enioma bebre susu nipa mahwe. Wote ha eye wo din se wo de aforibo bi benyame fie wa ha. Wo fa ne se wo de wo ba asori but ye give na wonye eye aduaba ne ye adua no. Eti me dodo a me dua eni ekes dodo na me dua no eno ho aba na me tie. Yes. Bon sekesi sava Jesus. Maso show aboa me enu nti se wo hu me na wani brebra na wadwene akwakire se eye adian eye wo ma Bible say mu wo nhyira se dian otie the very day na me yuso ka ketoa enam to ka kese na me de koma me ma me duo na mbu nkotodwe wo yi ni duku ena ode gu mitiri so asem wo kan se sika man kan wo wiase wo na wo be kan. Jesus. Bon sekesi sava Jesus. Shewuni anim ka kire sa wo mpe wo makora. Dia me hia wo nipa wo edi ntrom wo ne se okotie nyame asem. Wo ha untuatai. Untuatai. Hey. E kwan kese ababa beda wo life ho. Abeda usika sem ho. Bambo bi ani so biem. Wo ha. Wutimi shabo awo station wo shabo awo nyame fie. Untua. Most wako jina book no wontwero me din sha am she 2 am she 2 ena no de no me ba betwa fa we ka ho just wo di nyame ka no ne ye de na she 2 ho o ma metua wonu Nyankopon so se wo mpem kwase abɔhye anu ti se wunya sika san obama na san hian enkofo bebre wodam omo ye sa mistakes ni bebre so many years now saying ba ku bi me wo hwa ye se obi hwehwe me na am say hey mama ne nko na kire waba o say ka kire ne se mete so ka no akire ka kire ne se we dey ye emergency kese yes ha me hye brebe sei na am say hey fama ne na hye brebe sei de mami nti asem kro hey odi oja nam say hwan mpa chuo me 10 years ago ena ye ba asori ewo aputu oja ena me be hye ebo ena me hia asofo bi na nsen ya na osisi de mabrabo nkoyi no memra metua me bo hye na fa won sa me so nam say bo hye be na hye osi me hye ebo 5 cedis nam say kan ho eno na me free ayimra na chese 10 years ago na says 5 cedis na say 50 million no was shebo 5 cedis 10 years ago when tia amada kwa kotia na afia na ni brebre no ho sa afia abrabo na epem no wo hwehwe me ama wo de 5 cedis na beto mani mama me ma bompa ya ama no na wo gidi sa mpa ya papa be na mbebo ama abrantie we ya wo de 5 cedis ba beto mani enti martina hwe so se wonko onko bomfa achi ase onko hwe sofu bi o onfa nkoto ne na ase na oma sofu ni nyimpa ye tenten fama no na me 5 cedis ma pa ho hwe won se ma pa ho Bon some show. di Nyankopon ka 5 cedis me na obetua ama me abapna m ka kire boy no receive ko say ka kire say hey wo kwa mani isi aso dan ho biem so the 5 cedis na de ba be hwehwe me pa de a e ma ne nya de ai won hu say what timi ya di Nyankopon ka ama expiring date a chicken mumu bebretia what de saka ni bi ebi de ka 2 cedis wantua ebi de ka 1 cedis wantua okro ba bi ko share bo wantua 5 cedis wantua bebre wo mom to wo cedis obi aka na se hwe wuni enu ka chen se tam na waka wa asem wodi mesraw wa anti 5 cedis ni kutam nam se hey bra
So one sorry uncle see the member bebo when you saw no 5 cities. What the 5 cities about what better hotel and train me say what the 5 cities no because of when say would in Yamika who call share bo what Bob Dean actually be your share bon. Catch us a one could cheer. I'm so for now whom me and who saw one pie amount. Missy a dume be and what was also maybe and often watch a me. Now we'll put up 5 cities when you but tell Sadiasha every pun watching telephone number which I'm saying I'll wait Jimmy. Hallelujah. She wouldn't catch us a one yes, I'm mistaken. Maybe we shall bear Chia Catcherin. Hallelujah. Now, if you buy your kind, trust some number be do baby, say, yes, who someone said, Monquanamonco bois. A Christopher, Mon Chassia Moabois. Mumma yam boy. So why one plan or braba, obey your plan, it will be up in the plan. So one Chassia plan or braba, Miss obey your plan. Can see it will be plan so. What if you now one plan or brabo? Obin so Chassia will be Pia bar. No about because sister, me who is what he when yet she ka a bay young cow besnick tone means say mammy. Into what there will be plans so I didn't one cassa one far plan. Wouldn't say baby a young plan and Uber do on VBI Basabasa. Ba wo ba hey one plan ya anya obekwa a toothpaste. So one plan ye obekwa kwagia fin grandpa cho wo afi. So one plan ye and your ma obeye o ha bia ye basa bi mpa ya mam. Plan ya de bia e den but when to me anya ube waste the whole day. A free na kuragidi foi Yesu kura na yedi na chi no wo plan me so wo ya de o plan ansan wo to anamon was a monko asumesi wo kasa asumesi that means Yesu kira omo baby papa omonko na ho no wo kwa kodidie baby wo kodidie kwa wa plan ne Yesu a plan o wa won pa ye nko o obo mpa ye wi o plan ne ye to was a monko ha to kasa se Yesu an kire baby a wo kɔ no wan plan ye enanka Yesu kɔ kire efie bi a Farisifo ye pe na kuni bi nete hɔ a anka wo hwa anka ye de cross ne bi kunu ka ye poison na me se ye be dey mo hyase plan na wabrabo asore ma plan na wabrabo hwe woni nka kye hyase plan na wabrabo na emre na ekɔ no ka kire no o ka kire woni ase emre na ekɔ no so one plan no wabrabo mfiri na anko a ebedu mre bi wo be ye de emfa me ma me bu shop ti wo sesi ayi wo pa akɔfa high hill fani be gina so na ka kire so omra media sa first pass bi na ya no wosa na omra me se bi wa ha am be hwe de be si wa ha and was rep yen who bet me in the high hill so because and on why then wapa he says yes all planning no one planning no one to sleep said that from what to guarantees akasia anka wo ba so in covenant for chuguni enu ka chese hyase plan ya brabo no hyase plan ya brabo o kase minie wo bompa ye wia eya afa plans kan kase chese minia wo bompa ye wia eya afa plans. Hey, planning a ding. Nkofo bebre mpe. Odi ya dey. Osoli ya bosu ojina say, "Hey, na kra me ye dey." Ana me ka se me kwa yie. Me kochia che wi a. Na makodi die hu. Me wi a me kɔ hin. Okay, na ma ba beda. Ne plans na si. Na saafo no, we raise prayer topic a. Ono na wugira nkyɛn say konchen na moja begu so na nia bre sa wan plane anka wo mpa ebo ho a wo ye dede wo ye wira wo manyam som ye den obi a wan plane a wo de no ye prayer tower no obeye bed manyame bon sem que c'est ça Jesus. Hey obi a plane na bra bo ma si ni ye nyankopon kra wo ye master planner ose momra ma ye nie come and let us reason together. Nyankopon kwa wo plane.
Nyame bo wiase no or planning ye. Other na yen de yen pese planning. Sorry man for planning ye hwe. What was say? Uko busa ne say na next 4 years e den na pese so bo me kura minim. And no say ma sorry me sorry a nyame be ye mpa chow. E ma mo fa sa quotation ni hyehyem. Nyankopon na ye som no na ye so obeye no. Ono kwa o planning me so ye dey. Yesu na planning no. Ose monko na monko boaboa baabi mame ekwo na me bedidi baabi a Yesu ko didi kwa no wo planning. You can see say Nyankopon ye master planner according to Genesis. Answer no bo fish no no edi nka bonsuo. Oti ha na wotwe de abosumi we de afi we de etwa se me ware o enso wo moa ne ho. Me wo kwa no obi afem papa mpache wo ye Ewurade ye menyam Ewurade me dawase Ewurade wo tumi papa we na ma frɛ na wa fai nam se agya mpache kasa ntem na me wo program ye Ewurade me dawase Ewurade papa nyame hira so wa peke nam se adan president ewu ana wo krom hene adan na ekoso ye papa me yire na awo wa wo se samse ye denyame ase ye na koyi ni kofie ye ehwo ni asem no na se no ni asem say me mompa ya ma se de be a wo betimi anya betira kwata mo ba akora no we say ma me mompa ya ma me de mpa bo Ewurade Nyankopon ma na betira on fa ko pagya ne ba no Jesus papa nyam pa bo asem mi pesika ko tua bill no ne ma ko yi me yere. Yes. We are lacking planning. Pompa yes I am planning. When you pray without planning, you are a comedian. Yes. Pompa yes planning be anim. Yes. Wo be ye waste. Na be go kriso so mani mase. Yes. She woni anim catch sense say na planning wa sha wo bone. Planning wa brabo, Nyankopon kwa planning. Nyankopon ni munyansanti wakonyem oba wa maw 9 months osefa boaboa ho awo nye emergency case o no obi anyem ne ya na kwa ne da fom say papa me yiri nyim sesi awawo na me ho akere me eno de anka me sori aba but se nyame ma 9 months se fa boaboa ho boso me mako na si went me amfa 5 mpam plan ya 4 na eda so no went me amfa plan am went me awo wo wie ya wo fra wo sofo abagi sika koyi oyire me bompa ya ama Jesus bon sem que si essa me Jesus bompa ya ama Yesu na plan no hwe woni no ka say efri ha ekoyi ko chase plan wa brabo oh tina wa chase plan wa brabo wo pa ka kire obi say me de me nyini kura me nyini ni nyina so on person plan a ene wo tini fie so yes na wonya adwuma me nyini me yes wo 40 years me ni 40 or 27 on person plan wa tini fie no so Safo no otini fie so oka se wote so no ebema ne ho oto no but wontimi deceive nature da one planning ne eda wani mo twen yes chase planning Jesus Yakopon hihye yemu no yes what the plan say go akwem yes obo fish no na nsuo da ho yes o ma fish so de ne kan nsuo na no otom bra o say what a perfect plan yes that's fish no no ko Nyankopon bo shark wieye eye bonsu obo ni wieye no enya swimming pool na no wa plan ya to wa ma no plan po na wo de ato wa ma shark no oja ne tum se bugurum no de nam wo se hey wo pa akosa wo mpem da that is the plan of God bon sam que c'est ça va Jesus one planning ti ayo obi ote ha kwa ye swimming pool na wo ba be di birthday a na wato nsa na akofre yona ayi bonsu yes wo swimming pool wo fie na sa wo frɛ enama moma ba wo birthday a yes wo kwa akofre bonsu na bonsu wo no obeda swimming pool eti wo pese atitirifo ba wa kwam enioma timi pagya
hyɛ aseɛ planning fa kɔ atitirifoɔ mu na wɔn nso saa na ɛbɛyɛ ansa na Nyankopɔn bɛbɔ ntwe no na wɔdi nka bɔ wira na gu hɔ wakyerɛ sɛ ewira wei ɛna ɔmo bɛhwe ansa na Nyame bɛbɔ fish no wɔdi nka bɔ nsuo na to hɔ adan na wɔde wano ware na woni wedding ring wano ware obi send me say papa mpa cha me ba wade na aka me suit ene me mpaboa ene me bed ena me say wo be hia bed nso aka ho obi a wo be ware wo se waboa ne ho awie o aka ne suit ne belt ne mpaboa oba no so atade wo be ye ni ti ni makeup na che se akoa no omo ane ho oni plans man abrabo what am catches a brandy will be a shell self-worry. Who be this year? Was oh, papa, damn se massa. Sakami, we ye what plan ye? Uncle won't cost less because how do you year free hospital? Well, you know, 9 months went to me on planet. So one planet 9 months, yeah, your man 10 years went to me planet. Me in Payama. Amen. Missing me in Payama. Amen. When you pay your just one me, basing ye. Amen. Hallelujah. Amen. Planning is thinking ahead on paper. So I see a church near maybe go. Me sorry, me trot. Sabo sumi you in a hana meko. Me sorry on a panama beer me book. Much as a none of Pamepa, Mefa, may you we. Me what time one, me debeko social media. I'm there responding. Me what time one, me debe kind Bible. Me what time one, me debe bompaye. Me what time one, me debe we. Me ria, me shisheni ina me disho. Me dishwa, ebe me day na ya effective. It is a me no me no ye bobra me kwaja osisi because me dey my planning. A day be a planning can who be an edan de jugu from. She wouldn't catch us a monpa and kwa shasi na plan wo ho. Oh, she nim ka se minie. And monpa yan kwa. Wo bompa ye wia. Eya planning. Union catches a sampan, your catchers are no. It is shall see to Tuanamo. School crowd who goes good as a one plan here. We nim time at the best idea, no nim time at the Bompire. But tuning in Afra. What is school them ho? We need time audition and you. What's what? Come out about shape, shape, Abra Bible says, steady to show thyself approved. This is a one plan here. Who time I ever see idea? Who time I ever bumpire? What to need in Afra? A Bemajumana ya ding or Simisum Yamepa, but no man could you are lacking planning. But so Beshas ya planet, no bumpire cacra, no planet, no bumpire tattoo. I may say, ye can't title for at the 4 and Yansa 4, ye become one was a 4. Amen. Solomon senior me a sword, no planet. Yes. Now, Copa the catcher no was say, whoa. Kona kosi ko sheno o ka che ne we afen na jona your friend say akwa ne friend say Noah afen na Noah so be planning nya botre planning ye me de enkoto begu ha me de ntwi begu ha wo hunu say eyesebo ani akura o mani nhia what you chem no din kura no ko share story building no so ho o ka cho se momo ha ya na mo mpanyifo gu ase ha e ma mo nye dede o wie no ye sound proof ade ma nkura no e se nkura no ye morning devotion kura che se eye boy so get say sabe Jesus eye jata no o mo nte se nkura wom wo wie no planning ye who would say pet gate no hole, but who rather the ark of no anymore? The ark who would say pet, who would a corridor, young room a war. We are so far numbers and target I will be on church. I made an answer. So who should share Kusia or room number 4? So who should share a crowd or room number 3? One Kobubo D. Why yen in such a way say who would say ya gate in your back, but who doggy say who would I would them at young baby our share? What planning again in such a way say? Emre dodo amudi was a sheni munyinara and to consider. One plan will fear ho into asumdue ni fie. Yes. So be planning akaba hu say asumdue ene ani je kwa ya planning ya gye ni. Me see ya planning ya dai. Oh,
Awurade ka me kura koma na nse won kasa me ho plane kwan ya befa so a wo bema wo fi aba so twie ummu ade wo kuru kasa na wo yiyi ano won plane wani gi a me si wo kunu obe plane wo hwe power it me bu oba bia no collapse o de abampai bo Awurade e chichire manu ensama me chichire ne nsa o chichire ne nsa wo kunu so ye taxi driver on chese nyame chichire nsa nkoto nkofo mantugo okay Shewuni enu ka chense Yesu kwa planning to social share plan. Yesu kwa planning to social share. Te nyoma mienu na ene me de ba ye say. Ye be ma ye ni akọ. Ye die wa ate asefo asaso firi say heaven ho. Ye die na efiri ho. Yesu se me be ye hia ni said ye be ya mo obe ya adefo. Number 2. Said ye be ya wo be di ye na wasoma do share planning. Was one plan wa bra ba wo so de anopa. Ati se ni freni a wonim ba bia woko no ne nam wiase wo plan wa brabo a emma wutimi yi enkofuo hunu bi afiri wa brabo you can eliminate wrong people yes wo plan wa brabo wonim se nipa wei enni kwan se me ne ko ha enna anu a me ne ko ye ogu manim ase me mfa ne nko so wo plan wa brabo a wonim se ha ade a me ko ye mi hia prayer tower wo ho yes nemo mi hia wo bia wonim business e wa ha so what plan wa bra ba e fie ho wo betimi atoto wo fie esu ma ho da de bia ni je nko a eye den na be shiba Solomon eye planning ma me ne wona he fie te say de Solomon wo but because of planning e wona bo si wo bi plans ni wo bi de yes obi ya smart o yes na Solomon sie ni fie o planning hey wo wura fie kwa omom ye o hyese wo ho kirigina ho hello mommy you are so beautiful. No wadwena da. Eti enkoma ni Solomon obedi ro. Ehu bi ato so na fie be na wo wura mu na wo baba beda 19 kra ye to. Yes. Won plan wa brabo. Yes. So wa plan wa brabo anka be hu se wo kunu wo perfume pa. Aka wo baba beda anka wo di perfume be gugu ho. Yes. Na wo to watade. Yes. Plan wo fie plan ho. Yes. O plan wa brabo wo mmompa ye bebre kakra bi abebo. Enkom se be sha to so na eye adwuma wo plan wa bra ba wo be hu se wo ehia wo you are lacking planning yes one ka to say ehia ko wo dem ko hwe guarantee kwame nkoma yon pane esempa bo ni nyina gu mpase but now se wo plan wa bra bo nti wo hunu de wo fa mpa bo ne ye wo hunu de odem ntade ne be ye ti wa adwene ye wo se jise bronya e na abedress eno ne wo ne yo bo sam ke sie sama Jesus Chewuni enu ka chense asem we de eye wu nti asem we de eye wu nti wo shase na plan wa brabo shase na plan wa brabo me pa acho se onipa ntimi plan na brabo a o waste da no osode a o waste da no yes obitimi sori trampa so na me kure na me ko hin oya atiti wada osode ya no na ni su chinim na de I said, "Dan bu abebo mi." Oko bi fridge, wo yi banku, wo aka ne hye. Empa ne ho hwa. Yes. Pa, wo sha ice water, gusto wa ye. Ehwo na ni kum. Wo beba no da banku ne ho. On planning na brabo, o waste no. Wo be ko no da ho, na obatakum. Tasa. Eno na Bible ne ka se okwadwofo kontatia nchen. Se ntatia ntimi mplane a. Ankomu nim da etwa so omu pie yes amu omu nkete bi na mfo akra ye hu no omu betime the plans etimi asidan ama se wo kwa kobubu no so omu gi toboy wo betali ye toboy ye wo she trousers no omu wura mu a ai shada ba what the planning committee omu wura mu a eya fa tons fa ko me pacho obi onim planning any obi obo mpaye me pacho why na be ko fast etin tatia ene nyankopon ka chese yanko ne yanko hwe na apan yes omo ni leader omo planning omo wota omo di pie omo wota omo fam pie yes ti be sua sa ne omo we ya planning a obo mpaye ketu happy na eye adwuma yes Yesu na abọ mpa ya meduane free sraba aduane ne ba ye pe omo di wie na bebre aka bebre na aka ye no
na me dia kofa eye prayer be pra was hey chai chai was ya dey was ya ka me plans ho mo hyehyem fam wadi mu fansi ho ebia na chena ipagya me nsa na foforo ama mo ka ne hia na modi Oh, so can see some Jesus. Who are now winning planning? And Kofa will be a winning planning on call. What the best how? I want to say, hey, me plan my plan say, me person, come a cocoa yep, me could be a savings, was in I will be idle. I do my best now, I will be a savings. Hey, what's on hotel, Papa? Hey. Na savings I could be a sikabi uncle to me and what the other. Hallelujah. Amen. I don't know plan ya now catch us me crown me pesenka me konam kukusia adepam. Oh, a chem. Adi a chem. What about kukusia adepam fa kwa yoto. Hey. Oni plans. Ni wude free no mo se bedum mrebi no. Wo ba brewa eto na nya den enyina ho. Oni plans. Oni power plans are on. Anke be ye powerful to say nyame. Yes. Plans. Chasia for plans. Yes. Chasia for plans. Na de wono so ni plans. No no so akwakohia de wono so ni plans. So the na so menka ho asem. Eno ya another story. Page out akosoro. O Kristo ni wonim planning. No akwa de ono so nim planning. Sa fo mienu no. Dai. Hey, osofo bra. Sa fo mienu omo no mo bompa omo ye omo sase fansa tom hafa. God. Oye pe no obisa Jack, unya 5 cedis am fanfa kan go. Sa for mu enyi wo nyame. Hwe unye ni kwacha say hey, so oni plans am meme. Na wo ehu betimi aton me. Hey! Adia na Judas lucky ne say one. Na ehia no. Number 2, no nim planning. Yes. Hwa se wakwakwagi sika wie, okwagi sika ni wie ye no. Wan plan yo. So plan yi a akobe wunu se. Ade a me ye awie ye. Yes. Nipa beka ebeye me ya me ye nipa menu me ho. Wan plan e. Ani di sika no nko achi. Sika no nko a. Ne nsa kan sika no. But what she said, your boy, yes, was some back. And yes, we need to damn mujan. Yes. Or shame mujan say, yes. And then I might say, hey, the men are me, then you're not your name. Will be betting ya, dear, no, need us one planet. So what planning ya? Hey, planning is something that you work your future in your present tense. Yes. That is planning. Bon summer Jesus. Obi gina dem ha ene nyame asamabo asowate onte Yes. Still na woda ho wom on plan citizen wo gina ho ofiri akope afi no wosan koye na adwese ene kra ma men plan but se we anyi de ono so plan na mfiri wa akwan mu a I am telling you say wo betimi ayi wadwese wo plan wo say obanyansafo sini dan na oba akyinifo no oyedai Uchuduku. Yes. Free na ko check it. Omo anu omo nam. Otimi plan on plan wo. Ini free won chen. Sir. On fa ko du ba bia. Yes. Awieye obeton page ansa koso. Yes, of course. Pompa ya ka chiru gwa se wo ma ye sika. Yes. Owie so ma ye the spirit of planning. Yes. Planning no nyi obi na ebe plan ya ma. Sir. Wan kasa tenase hyehyɛ wo nneoma. Hey. Waste time. Don't squander your years. Yes. Adichie wo hoi, utwa so ye de osoma den adwuma. Me pacho onipa bia wo 75 years, abroso no 80. Wa anya careful betimi de 20 years adasa. Yes. Na mo so amukosu na mo de 20 years akosku sa. Yes. Kakra na aka no.
one plan ye asobeyesi. Nyampai bonko planning ka ho pagya nsa kɔ kase wo Yesu di mo me bɔ me nsɛm bɔ mpaeɛ me gye ahoɔden a me di bedi yie na me di aplane ka mo bɔ nsa na bɔ mpaeɛ Bombay. In the name of Jesus Christ. Esia busa ho abayoa. Busa ho sesi a ye de wakotena na nakufo ado anim sesi a. No busa say. Sa nesia yi. Ede na opese menye ma wo. Ubetimi ni na di nkomo. Busa ho. Cause baby a wo adwendwen kosi na eye rake. And a nails. Pedicure. Sister cure, mama cure, asa. I want to drink in cocoa. Any uncle. Wouldn't uncle be a way you are singing now? Ready a best show skin, a best show, best show. A young boss who pay one chance. Ready a Utimi Pejan coaches. Oh, wait, Latogin. Just a winning a dip. Just say ya atwini mu pie ya de wo kokotena odefuo bi animu a wetimi ne na kasa kwachire eyin fa na wadwendwini ko akodu wa cha bom asa just here pompa ikachiri what say maminti mim plan ahead of time and what be your day as is 130 ya do wo sha but enioma wo be ye no onipa ntiase kase wo Yesu di me bɔ me se bɔ paya e free enakure ewrade ma wa hoɔden emra me so mitimi plane na fa me konkai bɔ paya me nyina fa ko bɔ paya na nantenante